Na mehwɛ wo nsa so a, deɛ egugu wo nsa, deɛ ɛhyɛ wo nsa, ɛno nso ka biribi kakra ɛfa ho kyerɛ yɛn because symbol ɛwɔ so. Yes. Ɛnokorɛ, matoma ɔfa, meda ase paa. Nso meda ase. Wopɛ sɛ atiefoɔ hunu nneɛma mpa ha ne nyansapɔ no ampa. Yɛsane ne badwen bɛm. Ɔn sɛ wobɛhu ɔhene na adeɛ gu ne nsa. Deɛ egu ne nsa no, yɛfrɛ no nsasoɔ. So na saa nsasoɔ no, yɛwɔ n'ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Na wei ne deɛ ɛyɛ nsa kaa. Nsa kaa no, nsasoɔ no, yɛde biribi te sɛ aboa nwoma sɛbe na yɛde yɛ. So ɛno ara na yɛde yɛ nsasoɔ no. Nsasoɔ no, wɔde gu nsa a, ebi wɔ hɔ na biribi tuatua so. Deɛ tuatua so no nso, ebiara wɔ ne din. So, ɛne dwuma ebi edi. Ebiara edie. Na deɛ egu nsa no deɛ, yɛfrɛ no nsasoɔ. Na wei deɛ, ɛyɛ nsa kaa. Mede agu me nsa sɛ nnɛ me nso mpɛ sɛ me ho yɛ fɛ na medandan me ho kakra. Woda nti na nso. Mede wei agu me nti. Nti wei yɛ for life. Wei yɛ saa. So mede dandan me ho. Ha, nti wei yɛ nsa kaa. So ɛna yɛwɔ nsasoɔ a nananom ne mpanimfoɔ ne ɛde kɔ dwa bɔ yɛhyɛ. Aseɛ. Okay, na deɛ ɛhyɛ wo nsa yi yɛ ɛno koraa ne adeɛ a mepɛ sɛ mehu pa because mehwɛ ne symbol no a, ɛsɛ mehu bi da, mehu bi da. Tiefoɔ de, mofa nkyɛ me, mehu bi da. Na Nɔkorɛ deɛ woba na waka. Wiase nkyɛ. Ah, nkyɛ yɛ yɛ ne latogen baby foɔ no, yɛnyini hontoo ya, nti ɛno mpɛ sɛ mesua adeɛ. That's it. Nhunu bi da na aba wiase nkyɛ. Nkyɛ yɛ, nana. Nokorɛ. Nkyɛ yɛ. Sɛ wohwɛ kae yɛ hyɛ me nsa yi a, ɛnyɛ sɛbe yɛn ho na ɛtɛ yɛn, na mmom panin biara no, ɛsɛ sɛ wonam a, biribi yɛ asɛnsodeɛ ɛwɔ wo ho ɛma woankasa no, ɛboa wo sɛ woyɛ panin. Nti anamo a wotu no, ɛsɛ wode sɛbe adwene ɛne ɛde ne nyansa. Nyansa ɛde nante sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nkasa ntia wo, na obi a onim amammerɛ hu a ɔhu sɛ woyɛ panin nti ɔkasa wo ho a, ɔbɛkasa nyansam de akyerɛ wo. Na wo nso wahu sɛ wo nana anaa wo nua anaa wɔfa ase nso wahu sɛ nea ɛbɛyɛ a wo ne ne bɛkasa. Na wohwɛ deɛ ɛda me nsa yi a, mpanin frɛ no funtum frɛmfo, dɛnkyɛm frɛmfo. Wow, mate sɛ di ne dɛ na ne boɔ yɛ me den. Wow. Nti mesa abɔ baako aka ho na aka wo tirim. Aka mi ti na mesɛ nka nkyɛn sɛ menka no ha, mesrɛ ebi anam ano akɔ fam. Edi no, mehia adesua yie paa na matwerɛ agu hɔ. Aha. Nti fa to wo tirim. Mate. Yɛfrɛ no funtum frɛmfo, dɛnkyɛm frɛmfo. Funtum frɛmfo. Dɛnkyɛm frɛmfo. Okay, ɛno ama na mafɛ si hɔ. Na sɛ wohwɛ funtum frɛmfo, dɛnkyɛm frɛmfo no a, wɔn yɛ dɛnkyɛm mmienu. Na dɛnkyɛm mmienu no, obiara wɔ ne ti, obiara wɔ ne nsa, obiara wɔ ne nan, obiara wɔ ne dua, obiara wɔ n'ano, nanso wɔn mmienu no, wɔn afu yɛ baako pɛ. Ah, wow, ti saa ahintasɛm no. Na ɛkyerɛ sɛn? Nkyerɛmu pɛɛ ni sɛ nananom ka sɛ funtum frɛmfo, dɛnkyɛm frɛmfo a, ɛnyɛ biribiara o sɛ kɛtrɛma ne ɛsen. Wate aseɛ? Mate nti aseɛ. Mpanimfoɔ sɛ funtum frɛmfo, dɛnkyɛm frɛmfo, wɔn nyinaa firi yɛ baako pɛ, nanso wɔn didi a na wɔn fom. Kɛtrɛma ne sen, wɔn nyinaa ɛɛpɛ aduane de abrɛ yɛ funkuro yi a, nanso obiara pere ne ho sɛ obenya bi adan akɔ yɛfunu no mu. Ɛde akɔ yɛfunu no mu. Asekyerɛ ne sɛ obiara mpɛ sɛ sɛbe abusua anaasɛ tebea a wɔwɔ mu no, ekuo a wɔwɔ mu no, ɛbɛtɔ sini. Nti ɛsɛ sɛ ɔpɛ biribi a wɔde bɛhyɛ mu ma na tam biara, ɛberɛ biara no, ahoɔden ne anigye ayɛ den atumi aba. Nti kɛtrɛma ɛɛpere de akɔ yɛfunu no mu, ɛna sen no nso so ɛɛpere de akɔ yɛfunu mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara wɔn reyɛ a, wɔn ho nyɛ den ɛnkyerɛ wɔn. Nti n'asekyerɛ paa ne sɛ ɛyɛ ɔdɔ, koroyɛ ne nteaseɛ, ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛdidi kɔ bɛnkoro mu.